Yo atiefo nchia sonkon koma wo baabi a wo bia munua otia kentani asoma so kwa bedehye adua ba nano ye kasafa bragro ho tabre yagro akoda no brawie yi no de na kire wiase ama wiase nyina hunu se akoda no wanyini oba be company fo ho nti ye ware no a eyeyi nti braso se be ma bi eto na kata so ogu no so na oje no awade anka ne no ne ye nananom tim ware mienu ane miensa ane de aboro saa na nienti ana ema no bana saa ne se akame mu no anase twime mu no ye wo awade ahodo be senso a na ye nananom na se kwa ahodo nso a na ye nanam fa so ewade ye wo arepa eno na ne ye beka ho asem eno akire no ye wo asiwa wade ene wo mpena awade eno akire wo mpena awade ye wo awowa awade ene wo kuna awade na fe ye wo adehye wade anase nkonya wade esiwa wade no ene sen esiwa wade ne se obi timi hu ababa wa bi yago no brawie no onyanyini bukura mpo na enya ngro no brakura no de na na ato no so se abahwe wade ne ho ye mefenti onyini ameware no eba na saa no a ono no hwe akwada no a kopem se akwara no ebenyini nti akwara ndu ni mpani mfie mu a na opani no age no aware ene ne fe no awo esiwa wade eno achi ne ye wo mpena wade obi betim no obi ahyehye ho no mo se omo twempena kakra empena twen no mu no na afi akwada ne awade enti eno so itimie awade pa ma no eyeyi anka ne ni obibi efe no se ayerepe ne nso ne no ayerepe no de eni ho bio ene no ntai nte ayerepe no afi ye wo mfena awade nso ne se ebi ahokire nti obi betimi ama ne ba akakodi afena ewosikani bi fie mfenade no amu no kwara no nyine no na ne ho eye dika ne ho yakono no ni wura no epa otimi eje no eware no eno achi yewo awowa awade eno nso obi timi kokko bobusia ewosikani bi ho oni adwapade bi odi besia woni nti no na ode ne baba akwakosia wowa bere no so no ntimi ankwankotua a sikawura no etimi fa abawa no eware kan yere no ho na afi yewo kuna wade nso ne se obi ne yere ete ho oma aware oma woma na abehwa na mpofrim na bibia si na bema na afrimu bema na afrimu a enam se oba no oni dwumadi titiru bi eye anase ye ne obi obehwe oba no ne nkwada nti no na busuan no abema na afrimu na komti apam ho na ne obedi bema na de no yama waware oba no aka na yere no ho se ne be ya obenya akomapa ahwe oba no ene ne mba nti no yefe no kuna wade ene no achi no ye sanso adehye wade anase nkonya wade kamemu no se obi woyere na akokodi ade a akonya akwakotan so no ntini itime kase ye ma nkonya yere no so netimi ware oba foforo ma oba beka na yere no ho empempie no ya na saa oba na ta ware no firi ye agya fie nti ma mpanimfo na wofiro beka omo tia pamo na afei omo no akire kwane a obefa so a obeware yemra aware pa no so nananom enhyehyɛ o ma hyehyɛ ato ene se twifo anase ye nua masantefo titiru eyi nipa bi a o ma wade no na edefem pa obi a na ho boa beso bia no etimi ware a ebra eka kese bia enimu nti eba na sa no a nananom etimi eware ewo ebra esemu ema etimi yakunu emema etimi nya yere ekwane ye faso wade ne se aguro baba wa no bra ewie yina kire wiase ama wiase nyina hu sa baba wa na fe de nimu amia wanyini itim ware no ema ne yi a na emema no omhunu no wo mu ba ko ene ababa wa no akasa eno ye fe ne kasasie oma ware oma hyehye awade ato wo se ne pe se opene so a afei ena na brante no okwakobo ne maame amane mpempie no ye mfiti preko nkobo ye maame amane ebra ye hu oba na emom se ono oba na kasasie em oba no etewase oba ne gitum se ampa ono betu anamo abom obeware wo afei na bema na kobo ne maame amane anase bia ne maame ni hon mo timbo opani bia ne to nani mu amane na opani na kobo abrante ne papa amane se oba bema no anamo ne opase otu ni ohia baba wa bia ne je ne ho opase oto na kata so ogu no so enti ne ye ba bebo agya amane eba na sa no a agya no enso etu abofo anase otu nipa bi na o ma ye nhwehwemu afa abayoa no
Sabayewa no ne suban etesen wo kuro no mu na brabo etesen afei abusua ofiri mu nso no ekosen abusua ne abusua ye ware mo yeye enya abusua yade bi ewo mu ekoba se womba be ma no ko ware fie hodmo no so be wo yarefo aba betu abusua no mu ana edika hwehwe saa nema wo nyina enti hwehwe mu na se bibia ekopepe pa afei na abusua no etu nipa ye agya no a ne ba ne abrante no one ne maame no anase ne yede na komti abom ne etu nipa ama wo mo de ensa ene sika kakra kuta na wo mo de kɔ oba no abusua fie kwa ne kwakobo oba na abusuafo ama ne yese ye ba no hunu ababa bi wo mu fie ha epese ye ba beje no awade enu nti no amane ya edikan no efe no kokoboko iwia ye de ensa nka ne ye de nsanfu na eye na mumubroni ebe mu no de nsa bi efense snap eba ye no eno no eba besi nsanfu anan anka ne de nsanfu podo na ekro ye de sika kakra nso aka ho echi no kokoba se kokoko no ye de snap ene sika na eka ho ko empempie no ya na sika de ka ho no de ejina busua no ayekomu awade no se na busua no besi aye wo mo hyehyeye na ebe kire sika ye de beka ho a ye de bekro de kokoba busua na mane na busua na agi emfeso wie a na fe omo aka kire be ma na busua se yo de ma babo ya mane yate monko na ebra esimu no ye ne ye ba no bekasa na yati ono na adwenkire nti ne ye ba no kasa wie a yenso ye be ma mo aso ate na de wo se mo ye no na mo aba be ye se akokoko no mpanimfo fe no akoto agyan na se kire ne se mo de akọ ya je nsa no de na emu nse koba se ye baba na se ontumi nware ya saa nsa no a ye de ba ye no yinsan emfa enkoma be ma no bio eno no ti efe na koto agyan koto na mo de ba ye no anso aba eno nti no oba na busua be frɛ oba no na ye de ato nim se asɛm a abrante asemasi aba bekanie enti de na nso wo eka fa ho ne ebi se oba no nti oba no agitum se ane oba pena so no ne be ma no ahie awade a na fe na oba na busua nso so atu nipa se ne mo hwehwɛ be ma nso enchie ene ne suban se ekoyie abusua no ofi mu no bibia eda no kwa mu enya de a be ma no abusua no basabasa ewo mu se ba na sa de a ene na yaje atum nyaji tumwi a afi na ye tubofo ama okakose be ma no ene na busua se amane no mo de bebo ye no yaji atum enu nti no sabre ne fi sabre ko bia no ebra mo ho bo abeso no mbetuma tubofo ama waba be ye oba no ho ade enu nti no ye twa ye ho aba ebra ese mu no ye besan arbasesi ane abeto aso